OKFM 101.7. On the line ɛyɛ Assembly Member for Akyem Aboabo, Honourable Appiah Kubi, 7:18. Honourable, OKFM sini makyeɛ. Yɛ nua, me nua. Apɔmu bɔkɔɔ deɛ? Ɔ Nyame adom, me ho yɛ, na mo so ɛ? Yɛdeɛ nyɛ ma yɛn o, because deɛ yɛti firi Akyem Aboabo no, yɛni sɛ daa nye ho. Yɛsɛ aburo, nkurɔfoɔ bi sɛ aburo ne bɛyie ne anidaho bɔne paa na assembly members no moayɛ sɛ presiding member bi a de bɛba sɛ monto no so aba no, monnyi ntom ɛnnɛ, ɛnyi ne ntom kyena, ama sɛ yɛka sɛ yi assembly muni presiding member, ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ o, me nua, mekyia OK FM atiefoɔ nyinaa. Yɛgye so. Ɛna memmɔ bibiara so ase. Ɛyɛ ampa, ɛm sɛ saa adeɛ yi, presiding member yɛntumi nyi no, ɛstate akyɛ kakra, bɛyɛ mfie 2 a abɛtwa mu nie. Ɛna yɛyɛ sɛ yɛkɔ akɔyi presiding member. Deɛ di kan no, ɔmo a ɔmo di kan kɔ yɛyɛ Honourable ayi Abolo ɛne Honourable Solo. Ɔmo kɔɛ no antentam, ɔmo san ba the second time antentam, ɛna yɛyi ɔmo si nkyɛn. Ɛna deɛ ɛtɔ so, ɛyɛ me, Honourable Appiah Kubi ɛne Honourable Castro Ade, yɛbaeɛ. Ɛno nso yɛbaeɛ no, obiara ne onya two thirds no, nti na ɛyɛ sɛ yɛkɔ second one. Ɛbaeɛ no, senior minister Honourable Yaw Osafo-Maafo, Honourable Kwasi Akwa, Ɔdanko Ntihin, Lawyer Tefa, mpanimfoɔ, wɔn nyinaa mo de wɔn ho gyim sɛ sɛnea ɛrekɔ no, ɛba saa na ɛyɛ ahadwen, nti wɔn frɛ me ɛne me kasae. Even senior minister Honourable Yaw Osafo-Maafo ɛsoma me, ɛfrɛ me, ɛma me kɔ ne fie, ɔne me di nkɔmmɔ, ka kyerɛ me sɛ sesei no ɛyɛ Honourable Kwasi Akwa n'aba, nti ɔpɛ sɛ onya ne nkurɔfoɔ sɛnea ɛbɛyɛ adwumadie no, biribi a ɔyɛ bia no ɛbɛkɔ so dwodwo ɛde ama no, nti ebɛtumi a ɔpa me kyɛw mensi fam na sɛnea ɛbɛyɛ asomdwe ɛdɛ ɛbɛba asam hɔ na me nua no atumi akɔ. Even me nua no koraa, ɛyɛ Honourable Castro Ade a me gyina no, ɔno nso koraa ka kyerɛ me sɛ wei deɛ ɔsɛ me mepa nka ɛnya nhyehyɛ ɔnka ɔno kɔ 2 years koraa na nka yɛ dɛ me so yɛ dɛ maba 2 years. Ɛma meyɛ teacher ni, ɔno nso yɛ teacher ni, ɛkɔpie then education director anim koraa na ɔmu nyinaa ne me kasae. Even on the day of election no, senior minister ɛne Honourable Kwasi Akwa ɛfrɛ me, ɛyɛ conference call, ɛka kyerɛ me, ɛpa me kyɛw, ɛna sɛbe wontumi nfa mpanin ano so ɛdɛ ɛnwɔ fam, nti me so me gye tum ɛma me kɔɛ, me kɔ step down, ɛma dwumadie no di me kɔ so ma yɛn nua no onya presiding member edie na ne 2 years na so, nti na ɛsɛ yɛsan to aba foforɔ ɛdɛ ne yɛyi foforɔ. Nka ne papa mu a me nua ɛna onua dɔɔ hɔ, ɛna sɛ yɛ MP ɛpɛ sɛ ɔdan kɔ soɔ ɛne reconciliation ɛba. Me NPP ni o since 1992, even though the assembly is non-partisan, but yɛn yɛkɔ assembly hɔ no na ɛyɛ yɛbɛto presiding member. Those days a ɛkɔtɔ wɔ hɔ n'aboko mu, wɔn frɛ sɛ wei na yɛde mba, yɛn nyinaa gye ntum, yɛn nyinaa nso agye atum na biribiara kɔ so bɔkɔɔ. Ɛbaayɛ no na menim sɛ nka Honourable Kwasi Akwa wɔn bɛfrɛ na nka wɔn nyɛ atena sɛ o edu yɛ no o yɛ no kasa no te ase, nti baabi a edu deɛ, me nua, wɔn na edu so, nti yɛn nyinaa yɛhwɛ na nka yɛnto aba no mu a na asomdwe mba. Ankɔba no saa, mekɔhyia party executives a Honourable Kwasi Akwa na ɔmu nyinaa te hɔ, ɔmu busaa me questions ne ade ade yɛyɛ yi. Afei deɛ ɛte yɛ ne sɛ me nua bi a sɛdeɛ ɔba asɛm hɔ koraa nkyɛ ɔmo na ɔmo ayi no a me nua no yɛ campaign no, ɔsɛ ɔno na MP sɛ obetumi na ayɛ adwuma asɛm adwuma nso sɛ sɛbi ɛyɛ ɛnyɛ MP. MP is a member, but normal yɛ yɛne municipal chief executives ɛna yɛdi dwuma no ɛde aba, nti ɔmo nom de government appointees ba ɛna ɔmo akɔhyehyɛ ɔmo akyi ɛna ɛkɔɔyɛ no aba no sɛnea ɛkɔɔyɛ no. Nti sɛ biribi ankɔ yie a, MP so is part of it. Ɔsɛ nkurɔfoɔ bi obetumi ɔmo ayɛ adwuma ɛna ɔpɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ. Eti ɔnabɔ n'akɔ akɔyɛ sɛ wo nso so akyitaafoɔ na ebi a wɔn de ho abufuo ayɛ sɛ ɛnea anyɛ wo deɛ a ɛnea ɛnyɛ obiara. Sɛ mi nua, nka ne papa mu a, ne papa mu a, sɛbi yɛsi deɛ wato ɛyi ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛyi Wapoto ama n'afe no wayam afe no, onti sɛ ɔde bɛbɔ bi. Ɛbaayɛ no mo ne me kasa ɛ ɛma me te aseɛ, nti ka ne papa mu na sɛ ɔmo pa asomdwe ɛne reconciliation paa ɛwɔ daa mi nua. Saa deɛ start yɛnyɛ ne na start o, tama yɛyɛ polling station election, Honourable Kwasi Akwa delegate da ɔmo to aba ma ne nyinaa no, ɔbae no ya ya sisa sisa mu nyinaa mafia work. Sɛ ɔpɛ every position biara no ɔpɛ sɛ ne nkorɔfoɔ ɛna ɛdɛ ɛwɔ hɔ nom so that ne ne nneɛma bi a ɔpɛ sɛ ebi a ɔyɛ no wɔn bɛtumi apush ama no. Anso hɔ a, constituency election sɛ wohunu sɛnea ɛkɔɔ so wɔ daa, the same thing ɛna ɛkɔɔ so wɔ ha sei. Some of us no, yɛayɛ adwuma, yɛdɔ party no, yɛayɛ adwuma ma party no. So nti nneɛma bi wɔ hɔ nom a woyɛ obi a woyɛ tolerant paa, wopɛ asomdwoeɛ a, ka me feel sɛ saa mmerɛ yi mu ɛna as ɔbaatan wobɛka yɛn nyinaa bom sɛ nipa baako na yɛayɛ adwuma de ama party no. Ne sɛ ɔda anjo saa o, since a obedii MP ɔda anjo saa, ɔda anjo saa. Nti me nya ɛbaeɛ a na saa na ɛteɛ no no. Na ɛyɛ me ya sɛ mpaninfoɔ a saa time no a wɔn frɛfrɛ me sɛ me nsi fam me nya abotrɛ no, ɛnɛ ɛduiɛ no saa mpaninfoɔ no nyinaa wɔn atwam, obiara aka n'ano ayɛ dinn, obiara nni hɔ ayɛ dɛ ɔne me kasaeɛ koraa sɛ sɛ me nua sei ne sei wayɛ bi. Sɛbe yɛ experience ne ayi nimdeɛ no yɛ wɔ a yɛpɛ sɛ nka yɛ nyinaa yɛde som, but sɛnea ɛkɔ no no nti ɛba saa nso nea ɛne obiara bɛ take entrenched position. Hmm. Na sɛ wo sɛdeɛ wosi kan deɛ wɔn mpia ma mo nsa si fam paa o. Oh yes, yɛn yɛ feel sɛ wɔdi wɔ betray yɛn. Yɛ feel sɛ because me like me me feel sɛ nka yɛnya to aba ma wia as MP a. Definitely ɛyɛ dɛ a aba no deɛ ɛɛ obiara wɔ n'adwene. So baabi a obiara pɛ sɛ, but yɛnya to primaries wie a nka ɛyɛ sɛ yɛka yɛn nyinaa bom, but ɔno deɛ lalai sɛ ɔno sɛ ɔka sɛ ɔno a is on tape sɛ waka sɛ nkurɔfo wei mu wei mu na obetumi ne wɔn ayɛ adwuma. Me colleague baako a ɔkɔɔ presiding member ɔbisaa no sɛ Ah, na honorable ɔno wei deɛ ɔba meba no o, meba o. Ah, adan yi mo mo moammoa no? Ah, me nua, ɔno me me aboabo assembly member, meyɛ constitu eh, eh, polling station executive. The last election, me mede me car atwi nnipa wɔn a wɔwɔ fie ne adeade. Wobisa obi a ɔfiri aboaboa ha party no, wobisa wɔn sɛ onipa a ɔyɛ adwuma ma party no a, I'm one of them. Even me yere noa aduane ma polling station ayi ayi ɛyɛ fɛn sɛ agents a ɛwɔ hɔ no nyinaa. Kwetu time koraa ne yɛnyɛ bi yɛnyɛ bi saa. Yɛyi yɛn yam ma aboabo ɔda ayi average percentage no it was about 79. Aboabo nyaa 86% for NPP. Nti ɛdeɛ bɛn bio na anka yɛnyɛ ma no bio? Ana ebia ɛɛ abatoɔ no kɔ n'awieɛ no ebia moafa akyire bɔ no buga bi. Obia mbɔ ne buga sɛbi ɔno ara na ɔɔpi ne ne hands ɛntwe yɛn nyinaa ɛmbɛn no, some of us we are ready to work with him but ɔno na ɔno ɔno na ɔka sɛ wei na mɛtumi ne mo ayɛ wei na mɛtumi ne mo ayɛ adwuma, ɛna all these things a ɛkɔ so no the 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 ɔmo yɛ attempt ɔmo de yɛ preparatory ground, the next assembly election no the same thing that they will do sɛ Me me begyina w'akyi, wei na mɛtumi ayɛ adwuma, wei na mɛ saa pɛpɛɛpɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ. Mm, na sɛ wei deɛ moaturu no akɔhwɛ nkwa na wɔturu mu akɔhwɛ wuo o. Exactly so, exactly so. Mm, na wei no a, eh, wei na mɛtumi ne no ayɛ adwuma, mɛtumi ne no ayɛ adwuma a, ɛbɛ biara na nipa no moayi ne lalai. Ɛnkyɛ mo wɔn ɛnrethinke biom. Sɛ me nua, sɛ papa anyɛ hwee a, bɔne nso nyɛ hwee. Some Ɛnti of deɛ us no, moyɛ yi, deɛ sɛdeɛ medi kan kae assemblyfoɔ no, no yɛn mo, yɛ sacrifice yɛ. Ɛduru baabi a yɛkɔ a ne yɛnya no, yɛ mpaninfoɔ no yɛkasa a ne yɛte aseɛ. Nti adɛn na nnɛ nka me me so a adu me so no, wo so wo ne obi a ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ ayi no, na wo ne no nkasa na ɔno nso nte aseɛ, na mmom rather no wokɔhyɛ n'akyi pushi no. So ahu sɛ wei na, na mɛtumi no ayɛ na, adwuma. na, na saa All nipa no a, appointees na, mm. na saa nipa no a wakɔhyɛ n'akyi no, anyɛ biara prior to eh, Kwesi Akwa yɛ elect no no, na ne mmɔdenbɔ te sɛn wɔ campaign no mu? Oh, me nua, saa nipa no koraa, saa time no koraa, na ɔnka party no ho. Ei! He was not even polling station executive. You don't mean it. Yes, of course. Saa nipa no, saa nipa no, even na ɔyɛ NDC ni. Until recently a, this ɛyi ɛyi eh, polling station election, ɛna ɔmo akɔtwe n'aba bɛhyɛ mu, ɔabɛyɛ polling station chairman. He was Ei! nowhere in the party. Yɛnyɛ biribi a na ɔka ho bi. Ɛnso ɛnɛ, ɔmo na ɔmo mmom ɛna ɔmo atake over the party here. Ei, na akɔ akɔyɛ sɛ deɛ adeɛ wɔ noɔ no yɛmma no nni, agye deɛ Yeah. ɛkɔm de no. Mm. Enti Assemblyfoɔ no nso so, mo nso so ɛna moayɛ gang up sɛ nea ɛte saa deɛ a, deɛ mobɛyɛ de atua Akwasi Akwa ɛka ɛne sɛ obiara a wɔbɛkɔ akɔtaa n'akyi a ɔde no bɛba biara no, monyini ntom. Yeah, me nua, sɛ ne nyinaa ne sɛ, nka ne papa mu a, ne papa mu a, sɛbi obi turu kɔhwɛ nkwa a, yɛnturu nipa no nkɔhwɛ wuo. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛ, na sɛnea ɛkɔ no deɛ, saa ara na ɔno ɔpɛ no. Saa na ɔpɛ no. Wobɛhwɛ a, ɔwɔ track record o. Since a ɔbɛyɛɛ, since a ɔbɛyɛɛ ɛyi MP, even MCE ɔdan there was problem. Presiding member there is a problem. Nti you ask yourself why, why? Adɛn nti? So wahu? Adɛn nti na nko, ɔyɛ highly intolerant. But Ɔyɛ highly eh, intolerant. but eh, na. Wo wo kɛn wo pa kyerɛ sɛ mframa mmɔɛ na nka ahwedeɛ mu dinn ɔmma yɛ no na nka mo to Saa aba yi pɛpɛɛpɛ, MC ne saa pɛpɛ, me PM nua, a problem me biaa me mma ho. mekɔ asɛm hɔ 6 years ni, me mekɔɛ no saa time na ɛɛ Asɛne Manso akorɔ so ne nyinaa yɛ ɛyɛ ɛyɛ one ɛɛ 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 municipality ɛna ɛbɛkyɛ mi nya ɛmi yɛkɔɔyɛ no na NDC foɔ na de ɛwɔ government appointees wɔ yɛn NPP foɔ a ne ɛwɔ mu ne ɛdɔɔso. Yɛhyia a party ne mpanimfoɔ ɛne yɛhyia a ɛyi sɛ asɛm asi ɛna yɛde kɔ presiding member ampa. Yɛn yɛkɔ na NDC foɔ so ayi nipa. Even NDC foɔ no koraa no, yɛne ɔmo kasaɛ ɛma ɔmo te aseɛ, ɛma some of the committees no yɛma ɔmo kyerɛ ɛma presiding member no ɛbɛdi NPP nkyɛn anaa dɛn. Na nnɛ NPP foɔ a ɛdɔɔso, NPP foɔ ɛyi elected no, yɛyɛ NPP foɔ yɛ ɛɛ ɛɛ sɛ ɛɛ ɛɛ elected no yɛ 18, NPP foɔ yɛ 15, NDC foɔ yɛ tere pɛ, ɛna government appointees so nyinaa NPP foɔ. Nti kɛba ne sɛ na nka ntumi nyi presiding member. This is a question a ɛsɛ obiara busa ne ho. Na nti mobɛtumi ayi ni? Yi deɛ, ɛbɛyɛ den, me nua, ɛbɛyɛ den. Ɛdeɛ na ɛbɛma motumi ayi? Ɛbɛyɛ den papapa. Deɛ ɛbɛma ɛsi ayi sɛ like ɛna sɛ menyɛ sure sɛ me panin bi abɛtumi afrɛ me ɛne me aka biribi, ɛna me nkurɔfoɔ no so menyɛ sure sɛ obi abɛ because they feel sɛ they have been betrayed. Alright, yɛtry sɛ nka yɛne Honourable Kwesi Akwa bɛkasa, but ɔse regarding the presiding member election ne deɛ, wɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa Me nua, afa ho. Ɔhyɛkyerɛ, he is masterminding the whole thing. Ɔhyɛkyerɛ, it's a fact. Honourable, Me the, nua. the way forward ɛna yɛ nyinaa yɛpɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a assembly no dwumadie ɛntwentwɛn ne nan ase because ɛwɔ sɛ mosom kuromafoɔ na wɔn nya assembly no so mfasoɔ. Yeah, the way forward no, some of us no, now we thought say we have to sit down now, we all jojo na nka even behind the scene no, nneɛma bi a ɛsɛ nka yɛyɛ no, yɛtumi atransfer ne ayɛ behind the scene. Yɛba a na nka biribiara kɔ so, but ɛkɔba sɛ wei na mɛtumi na adwuma wei, mɛtumi nyɛ adwuma sɛ saa nneɛma no ba ne a, ɛneɛ yɛntumi ndu baabiara. Me, I believe in sɛ yɛbɛ transfer ne deliberate so that we all come to a consensus, but sɛ if the trend sɛ ne ɛkɔ ne sɛ ni a, ɛneɛ obi kan sɛ we have a tall mountain to climb. Honourable Appiah Kubi, meyɛn da ase anɔpɛ yi. Me da ase, me nua. Nyame nka mo ho. Honourable Appiah Kubi ɛyɛ assembly member Akyem Aboabo, ɛne ɛne ne twetwe nkɔmmɔ as to why a up until now no wɔn ntumi nkɔɔ abatoɔ so nyi presiding member. Okay FM 101.7.